Ebusuafo ma me nsa nso akɔ aba na wɔatra ase bra Coastal Television do. Ah, Community Connect Part 2, Ola Medina na yɛdze gu do yɛdze rebrɛ hom yi. Na mpɛnpɛndu yi, hwɛ wɔakyerɛ mber no, ɔkyerɛ dɛ ɔrennkyɛr biara duebien kan bɔbɔ. Na ansaana duebien bɔbɔ no, yɛbɔbɔ nkɔmbɔ wɔ ɔyɛ community no mu. Seseiara yi, Ola Medina, eh, hɛn nsa akã hɛn maamenom wɔ ha. Ma yɛmbɔ nkɔmbɔ no mbisa no, ɛhɔ bɛn paa na Ola Medina, eh, ɔno ɔnye no mpanyimfo bi a wɔrefam anaa beebi a no borɔno no, ɛhɔ bɛn na ɔrefam? Maame mmoa kɔ aba wɔdze ma ahenwa. Yenya do. Apɔdum yɛ dze. Kedze enyim. Ekuwa kedza enyim. Maame wo dzin yɛ dɛw dodo. Eyi Ola Medina ɛba haw dɛm na awo ɛrefa mu a. Ɛhaw mu fa mi dɛ mo hɔ ara na wɔaba ha so fa aba dɛ wɔbɛgye ntokɔto wɔbɛgye asase to na mara mete me dan mu na obubu no by force na mebɔ olaa na mebɔ olaa nso sika na wɔdze ma mo wɔamfa ama mo wɔdze tui ɛdan no ase na oyi tua bi sɛ ɔdo mo maame no wɔdze no bɛnya wɔawuwu na sisi a ogu yɛn do dɛ wɔbutua na wɔagye dan na wɔdze ama binom ma binom nso abɛtsi nti ɛhɔ ne mente ase nti mete sɛ wɔaba ha na mese mepɛ dɛ meba na mebɛkyerɛkyerɛ mu wɔkyerɛkyerɛ mu kakra kyerɛ ma mete. Nti maame sɛ merete w'ase a nna tsa ɛdan a Ɛɛ tsim wo la no, ɔyɛ dza wo maame nom. Wɔbɛgye. Wɔbɛgye. Mm. Ɔyɛ adze dɛ beebi a yɛtse no. Na na wɔtse nyimfa nsa na. Na yɛtse beebi a woesi ministries na commercial bank. Na wobutua no force. Ehyɛ mu mpo na ɛne mpo yɛ wobu dan no egu do. Wɔdze ahoma esiw ɛdan no ano, wɔama prisonfo bu dan no egu do. Ɛdan no beebi a nntsew, ɔnnyɛ biribiara. Na mebisa wo, ebɛn nhyehyɛe, ebɛka nhyehyɛe bi a wɔnye hɔn yɛe anaa biribi a ɔtse dɛm ana? Wɔse yɛmfiri hɔ yɛmbra ha, na hɔ no ɔyɛ commercial city nti wɔbɛyɛ bank da no wɔ hɔ, commercial bank na ministries wɔ hɔ. Na yɛse yɛmpɛ dɛ yɛbra nti wɔdze force wɔdze bae. Region commissioner no na ɔwɔ no Hegi na ɔwɔ region office ɔno na ogyina hɔ ɔsi wo mbu no ɔnye council fo wo mbu no na wobu ɛdan no wodzi gu fam nti wobu dan wobu dan no mpo wo ndzɛmba wɔ mu nti wobu dan no na asesa wo ndzɛmba egu abɔ ano na wɔkyerɛ hɔn dɛ wɔmbra ha wɔsi yɛn mbra ha Na seseiara wɔn berɛ na wɔaba so a, ɛma no atete bio na no so. Ana yɛn nta ase. Na wɔnam na wɔba, wɔnam na wɔba, wɔba wɔn. Asenfo, asenfo na wɔba wɔsi ɛdan sɛ yi ntua asase tuo na ɛdan no wɔba abɛgye na wɔatɔn ama bi foforɔ. Ɔkyerɛ seseiara wotu wɔn a wɔbɛɛ sɛ mmerɛ te wɔ ase a, housenfo asan aba dɛ wontu mfi dan no mu anaa dɛ wɔnsan ntua sika Yɛntua fofor dɛm bio. sika no, yɛntua dɛm sika fofor no a wɔregye no. Sɛ yenntua a, wɔbɛgye dan no na wɔatɔn ama bi fofor. Ebusuafo, eh, asɛm a hɛn maame yi eh, oetu bɔ no, ɔyɛ asɛm a no mu yɛ dur papaapa, na ɔwɔ dɛ yenya mpanyimfo a eh, ola kor yi ara eh, wɔda ano, anaa hɔn so a wɔrefa mu bi na yɛbɔ dɛm nkɔmbɔ no. Iyi ɔyɛ wo so ka bi. Na ma monkɔ aprɔw monhwɛ dɛ menya mbanyin no bi na dza hɛn maame reka yi hɔn so wobotum na wɔakyerɛ hɔn adwen afa ho dɛ dza maame reka yi ɔyɛ nokwar anaa dɛ ɔnnyɛ nokwar. Nankotsee na wɔretseetsee no a, yebohu na no mu nkyerɛmu biara no yɛapɛ ne pomasibew na yɛdze esi osiandɛ Sɛbi wo tɛfrɛkyɛ sɛbi wo tɛfrɛkyɛ a, beebi a edze wo tsir bɔto ohia papapapapapa na ebotu hɔn na ewie a asan aba dɛ erebɛgye sika dze. Mm, asɛm yi ɔtwetwe aso. Eh, menya m'egya wa, egya, mowɔ akwaaba wɔdze me ahenwa. Yɛ ahenwa. Apɔ no mu yɛ dze. Metse apɔw dɛ Bible mu asɛm. Yɛda Nyame ase dodow. Eyi nkɔmbɔtwetwe akɛfa eh, nkɔmbɔ bi aba dɛ eh, meda ase, nkɔmbɔ bi aba dɛ wɔtse dan mu a, Nkorɔfo bi aba dɛ wɔannsan woenntua da no kaw a, wobotu hɔn na wɔatɔn asaase no. Asɛm yi, minnyim sɛ Maame nankotsee na ɔrefa mu anaadɛ wɔaso afa mu bi. Odzi kan, minyim dɛ nkyɛ ebebisa me ma maada moho edzi akyerɛ wo. Ame ebɛ Ola a, dodow no ara nyim dɛ wɔfrɛ me Kojo Ataa, anaadɛ Thomas Towns Anglican Church asɔr panyin. Sɛ yɛdze kɔ aborɔfo mu so a, Isaac Nicholas Enudadze. Nyew, ma m'akyerɛ bi reka no, ɔyɛ nokwar turodoo. Ihihia yɛrefa mu bi, Na kasa no yɛdze akɔ court akɔ court, housing fo na wosiw hɛn wɔ court. Yɛakɔ court, akɔ court, akɔ court a yɛkɔ, at times wɔ lawyer no ɔmba. Kasa no hia nye dɛ yɛtse yɛn beebi, ɔyɛ Chapel Square, na wɔbɛyɛ no dɛ woesi dan wɔ ha ama hɛn, na wɔrebesi ministries, wɔrebesi Senate Bank, wɔrebesi ɛdɛ na ɔtoatoa do wɔ bɛntiri wɔ no nyinaa. Ɛna ɛyi so efi Barclays Bank a ɛnante kɔ Castle side no so, ɛhɔ na wobu no wosi Senate flat. Na ɛkɔ no so a, Methodist Book Depot no so ɛdze reba Commercial Bank side no so, ɛhɔ na yɛn mpanyinfo bi a wɔfrɛ no ɔpanyin agya nkae, ɛhɔ na ɔte a ɔte ne dan mu a ɛdan wɔfrɛ no abodan mbɛba nkoten na wɔdze esi dan no. Nkaa no yɛwɔ hɔ, wɔnka dɛ wo dan wɔ hen, wɔka ifie. Ifie no ɔ accommodate nyimpa 20 anaa 30. Na sɛ egye dzi dɛ wɔbɛka kyɛn dɛ wɔayɛ biribi ama hɛn, biribi ama yɛn wɔ ha na yɛmbra na wowie na wɔdze ɛdan bi wɔ brɛ bibi dɛ small compensation bi a ipia kor na asa kor wɔdze ma nyimpa. Meanwhile, wɔn so wɔato dzin dɛ ɛdan pia kor na asa kor wɔdze ama, wɔsɛ ama kaa yɛ en group esi mi nsa en group group wɔtena ɛdan kurum a wɔntena ɛdan kurum. Ɛdan yi wɔatɔ no ama hɛn maa that time yitua ka wɔ housing 10 cedis. Ɛwɔ sika etua 10 cedis, inyi sika etua 5 cedis. Yɛwɔ hɔ na ho housing fo wɔka kyerɛ hɛn dɛ sɛ yɛn na ɔbɛyɛ ɛdan yi ntua ka whole na anyɛ dɛm a meyi tuatua no piece piece mentry na ɔdɛ meyɛ ahɛ ɛdan o. Yɛte ase, yɛdze yɛn kɔn wɔ fam, yɛbutua hɛn, yɛdze yɛsim dɛm ɛdan ogum asɔɔto nti yɛn yɛdze no ɔyɛ 4,200. Yɛkɔtua ka, wɔama yɛn receipt, yɛ biribi ada hɔ. Yɛwɔ hɔ a na minister wɔ aba, wɔagye property rate, whatever it is, yɛtua biribiara. Housing fo wɔnhwɛ no, wohu dɛ STC woegu wakagye wɔn ho, PWD woegu wakagye wɔn ho. Sɛ wɔn nso wɔdze woegu a, wɔn kɔ nkagye wɔn ho. Wɔnu wɔn ho dɛ wɔatɔn dan a nyɛ no ɔmfa yɛn ho nyara dan na yɛbɛyɛ no wɔn compensate yɛn. Ɔyɛ yɛn pɛpɛ panyin agya nkae n'asɛm na Amerika yi beebi ma papa bi a ɔyɛ adwuma wɔ housing, wɔfrɛ no Koko housing, beebi ma ɔten na yɛn papa bi so wɔ wɔfrɛ no Anka Dakota wɔ hɔ. Ɛhɔ na wɔyɛ dɛ wɔresi dan wɔdze ama yɛn panyin na wɔfrɛ no Anka agya nkae no iguɛ sikafo amapafo no ɛkoro nyen ɔbaa bɔhwɛ adze na ɔsi no ano ne dan no osi bɛnti hɔ na wɔebu no dɛm dan a wɔsi ɔnqualify for that, nti ɔmpɛ. Ɛna wɔ dan because ɛdan no ɛsɛ sɛ ɔyɛ group dan a dɛm ɛyɛ yɛtim wɔ guɛ na ɔyɛ group dan yɛ titim na you should give us a group room or a group house. Ɛsɛ sɛ ɛno wɔn yɛrɛ dan a ɛdɔm dodoɔ bɛtim na wɔn kɔfa pia koro na asɛ koro na wɔn bɛka dɛ kosi mi nsɛ yɛn group ama ka yɛn group, yɛn group na group wɔtena dan kurom a nti yɛakɔ court ama wɔn lawyer ɔse wɔba sɛ yɛntua sika biara a, wɔbɛba abɛgye ɛdan no wɔn nsɛ yɛn nsam. Odzi kan anaa dɛ wɔbɛkɔ akɔfa asogyafo wɔdze aba. Odzi kan because ɔbɛn ana na lawyer that time wobubu dan na ɔte dan lawyer no a house fo akɔfa no mbere wobubu dan ma yɛ aba na ana ɔte dan na waa time yɛ maame nom ɛɛ ɛɛ civilization ni nyi wɔ anyibue ni nyi wɔ papa wɔ dadaadze yɛ wura bɛnɛ sukuu yɛ pɔtɔ yɛ wura bɛnɛ sukuu yɛ bɔkɔ a yɛ bɔkɔ a. Nti yɛn mu binom wɔ a state house nfo wɔn awɔ car na wɔdze fɛn no wɔdze yɛn bɛ wula ha. Ɛsa sa na waba te dɛ bɛnɛ sukuu ayɛ dɛm adze na nso ɔsɔ da asogyafo bɛba ɛbɔtu yɛn na yɛayɛ ready nyara yɛnyi 1 cedi po yi tua dza bia. Na sɛ ne maame na ne papa no na wɔte dɛm ɛdɛ na ɔtete dɛm yi na wɔete back dɛ nsɛm a wɔdze edi yɛn nya na wɔekadzi lɔɔye yɛn dze yɛn ka hwee o. Yɛn maame no na yɛn papa no ɛpodwuma na wɔyɛ Nyame n'adom a wɔdze yɛn sɛ akɔ sukuu mu, yɛkɔdu mpɛmpɛnsu bi, yɛn nso yɛdze yɛn ba akɔ sukuu ma yɛn ba no wɔapa yɛn ho ɛkɔdu mpɛmpɛnsu yi wɔlɛ ha yɛn ase yɛn ba no bi yɛ lawyers. Ɛsa sa nti sɛ ɔsɛ na ɔbɛma wɔdze asogyafo wɔdze aba fa yɛn na wɔbu tutu wɔn tu yi sɛ ne maame na ne papa no yɛ sim a wɔn tu yɛn no ngu aba ano. Yɛnyi biribiara yɛ ka na nyɛ mo yɛnyi 1 cedi po yɛtu adwuma state house. Ope medase. Masɛm bi sɛ yi, mesrɛ wara nsa na megya wo maakɔ megya akoma akɔ fam ana yɛnyim ara dɛ ɛberɛ a ɛnanom agyanom dɛm dwumadzi a ɔkyerɛ mo rekɔ do no, nhyehyɛe bi kɔɔ do dze ma hɔn dɛ krataa asɛm nyi yɛdze no ma wo dɛm mfi mfe 10 a yɛbɛsan atua sika fofor bi anaa dɛ wosɔ maa na wɔdze wo no bɛyɛ. Wanyɛ na anyɛ nhyehyɛe biara dɛ ɔyɛ berɛ na ndɛ wɔbɛka dɛ wɔdze asase ama lease dɛm adze no biara nyi hɔ. Ne dza nye dɛ sɛ panyin bi dze w'enyim ɛkɔ state house no, wɔma ɔdan no a wɔama card itua wo dan no ka wɔwie. Nti ɛdan no la no bo no wɔakyɛw ahyɛ card no bo 4,200 cedis that time. Nti sisi a yɛn value no nkɔ that time dɛ Ɛɛ ɔbɛ sika no ɔbɛyɛ bɛyɛ anyɛ. Nti card ɔte dɛm na ɛwɔ bi wɔ hɔ. Yɛwɔ bi dɛ obi a wɔ ne card wɔ ne receipt. Yeah. Sɛbi wa ɛ ɛ ɛ ɛ fɔrɔ adwuma na yɛn nkurɔfo wɔyɛ ba dɔn nam na wɔdze yɛn akɔ sukuu ti ama mo tun mo document dze ndzi ho agor kora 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 mo document mi ndzi ho agor yeah especially receipt and other things mi ndzi ho agor koraa. Eyi ti ɛɛ ama yɛate ase dɛ asɛm no ɔwɔ kɔɔto. Na asɛm no kɔɔto so a wombuo yi, yɛngye kɔɔto hɔ num asɛm ntete mu. Ɔpɛ yɛbɛda wo ase na yɛgya ɔkwan. Sɛ wɔ biribi kakra de to do a. Oh, menye biribi adze to do. Mede m'aso meda wo ase. Yɛda ase papaapa. Ebusuafo, eh, asɛm no ayɛ critical. Na eh, mowɔ me panyin a nokwar ni, Ɛba finimfin mantɔw ɔnye oguaa yɛka nsɛmkyerɛw edwuma a wɔaben yie papaapa wɔ mu. Egya Cosmos dodow noara yetsiei ɔyɛ ATL FM no, yenyim dɛ papa yi na ɛhɔ na ɔyɛ edwuma. Na ɔaba ahomgyee mu, mekyerɛ pension dze a, na yɛabɔ ola a ɔwɔ dɛ yɛnye no bɔ nkɔmbɔ. Paapa, mo akwaaba, wɔdze mo ahenwa. Magye wo dɔ ahenewa. Apon mu yɛ dzen. Ewuradze ayɛ adom ma yɛtse ase a. Yɛda Nyame ase. Yɛda Nyame ase. Egya Ola nsɛmnsɛm nkɔmmɔbɔ Bentsirfo wonnfi hɔ yɛbɛyɛ ministries fɛfɛɛfɛ wɔayɛ ma wɔayɛ fɛ adehyɛ ebubu wɔn nso egya wɔn oyew ɛdan no soosoo soosoo wɔagye no dɛmara wɔtete mu eyi wɔte hɔ ara polisifo wɔte hɔ ara task force Papa, minyim ara dza ɔrokɔ do yi, erefa me bi anaa ɔtse dɛn? Merefa me bi ne siantsir nye dɛ, wɔnye hɛn annyɛ nhyehyɛɛ dɛm dɛ wɔbɛka hɛn mpire afir mu agyen biribi bɛba a, fi mu anaa wɔbɛgye dan. Na maa metse yi, Ber a mifi yefi Bɛntsir yɛreba Ola ha na mewie skuul 1963 na yɛba Ola ha. 1963 na yɛbɔ meba Ola ntsi hɛn mu binom dzi kan bae ansaana binom so reba abɛka ho. Na ma ɔtse nye dɛ yɛtse Bɛntsir dɛ ma mo nua kakraba yi kãe, yɛtse Bɛntsir na Bɛntsir yɛ kurow kɛse na nkan no na Ndɛtsedan nkotsee na nsu tɔe a obubu hɛn adan ma aban ɔdze hɛn koguu ɛhefa hefa castle. Wosisi adan no bi so wɔdze ma binom wɔ Victoria Park na mbom binom so kɔ Borɔfo Edu na wɔkɛtsetse hɔ. But wosi dan yi wiei no somewhere 1963 na ame menye me nana yɛrebɛba ha no Nna dan yi woesisi dada, ɔnndɔɔ so pii dɛ ma ndɛ ɔadɔɔ so yi. Na adom ntsi, ekɔ a house na wɔma wo krataa kɔ Takoradi. Na key a woara epɛ no, wɔdze woara aba ha ma aba inspect adan no nyina. Na nna aber biara meka mu dɛ, ɔyɛ me yaw dɛ mokɔr Takoradi na mekɛgye one key, ɔyɛ 33, 34. Na sɛ mede wo anam kɛkyɛ wo, sɛ minyim dɛ wiadze bobue ntsɛm dɛm a, a housingfo bohu hɛn ansa asen hɛn a, nkyɛ yɛkora takora na adan no ara, nsuo mu ana yɛasesɛw a keys anan ba buebue ara na ɔyɛ yie a, na yɛdze wo nkorɔfo ekogu mu. Na wɔannyɛ no dɛm. Wɔmɔ dan no a, ɛba wɔmɔ keys aka ho kɔ housing, wɔadocument ntsi documentation no kyerɛ dɛ Ɛdɛn yi wo da? Beebiara nnyi hɔ a wɔkaa kyerɛɛ hɛn dɛ dɛn na yɛdze wo tsena mu yi, tsena mu kakra na mber bi bodur a ibutu anaa nntua kaw a? Dabi, osiandɛ maa me dan no wobubu no wɔ bɛntsir no, woenntua me kaw. Maa me dan no wobubu no wɔ bɛntsir wɔdze yɛɛ ministries no ɔnye ɛɛ so ɛɛ commercial bank no, woenntua hɛn kaw. Ntsi ma wɔkaa kyerɛɛ hɛn ara nye dɛ Woesisi adan, na abɛntsir noara so na adan no ɔnnyɛ pii, more so so site no osua ntsi wonntum wɔnnyɛ no kɛse dɛ ma obotum ayɛ dɛm a wɔdze hɛn bɔtoo Ola ha. Ntsi yɛba Ola no nna yefi ha na yɛkɔ Cape Coast yɛkɔtɔ hɛn adze, yɛdze Hɛn egyanom aforɔfo yi mpo, ahyɛse no yɛyɛ dɛ yɛmmba osiandɛ yennyi beebi a yɛba a po, ndɛ po yi a wɔama no ho do akaka mu edu kaar kwan mu yi, nna ɔwɔ ekyir papaapa. Ifi ha a, kwansin bɛyɛ kor ansaana ebɛnantsew wɔ anhwea no do ansaana wo nan akeka po. Ne nyina yɛagye ato mu yɛtse ha. Bosoom so a yeetua hɛn dan akatua, bosoom so a yeetua, bosoom so a yeetua. Yɛnndze kaw. Adze a ekyir yi ɔdze haw brɛɛ hɛn kakra a yɛtse ase yi ntokura to, osiandɛ wɔse aban oesisi dan ama wo ma etsi ma ɔwɔ dɛ etua. No so. Tokura to dan no ɔnnyɛ ɛyi woesi dan ama woetsi, wɔn wosi wo dan mpo a. Wosi wɔgye tokura to, yɛgye tum etua hɛn tokura to bosoom so a housing dɛm ara. 4000 ahen ahen binom hɛn dze me dze yɛ 6400 6400 at that time yɛtuatua yɛwie sisi a mede biara ka wo nti wɔn na ɔsɛ ɔreba na wɔbutum ɛwa wɔ wɔ asɛm bi si wɔ nkran baabi na ɔyɛ na sɛbisɛbi wa wɔbɛka dɛ nkurɔfo kafra wɔn adwene yɛ adwuma wɔn adwene yɛ adwuma ebi na wɔyɛ wɔde ahen ne olafo yɛn adwene yɛ adwuma paa o sɛ house nfo kafra kafra wodi nkwaseasɛm kyerɛ yɛn a yɛn favour wɔn koraa papaapa ne sɛ nti dɛ yɛn de wɔn kaw yɛn de wɔn kaw house no yɛn de wɔn kaw ɛkaw a yɛde ahen dɛ Sɛ bosoom so a, hɔn a wonntua hɔn sika no, ano wobotua, ntokura to yɛkotua. Ɛda ne yɛtsetsew ara wɔsen dɛ sɛbisɛbi a hɛn wobutu hɛn na wɔatɔ anan wɔdze ama nkorɔfo ma wɔabɛtsena mu. Na sɛ hɛn ara yewuwui na yɛtse ha, housingfo hɔn a wobutu hɛn na wɔatɔn dan ama hɔn nkyɛ yɛbɔhwɛ. Ɔpanyin bi sɛ dɛ sɛ Dɛm yi, house no fa hwɛ hɔn nkrataasɛm mu, woehu dɛ bi a wonntua dan anaa wonntua kaw nwiei ntsi na ɔma wɔredan hɔn anaa. Ɛkaw no Ebɛgye edzi dɛm? Oh, ano minnye nndzi, osiandɛ ɛkɔ hɔ a, ɛdan no a wɔdze ma hɔn no cost involve no, sɛbesɛbe wɔa wɔa estimate ama wo, ntsi igu do rutua, wɔayɛ no monthly, oh na woe increase monthly rate no na wɔdze aba. Kakra na yɛatua. Ɔnnyɛ adze a yɛada ho dɛ yennyi nntua. Ma ɔdze ba biara yetua. Ɔwɔ mu ara mfe bɛyɛ ebiasa ntamu na ɔda aba dɛ rate no we increase no from this rate ɔdze kɔ dɛm. Ne nyinaa otuatua. Document wɔ hɔ. Yɛkɔ house no yekotua. Egya, eyi dze mennsɛɛ wo ber. Sɛ innhun document no bi a, nkyɛ ɔbɔboa hɛn papaapa. Ntsi ma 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 memfa wo nsi no kwa koraa. Seseiara yennyim ma house no fo wɔnye hɔn reka. Wɔama yɛatse ase dɛ ne kɛse wɔ kɔɔto. Ntsi erubua dɛn seseiara ereka w'adzeserɛ dze? Hɛn mpanyimfo no a wɔbae no, ɔyɛ a odu mber bi a nna wɔama mbofra ma yɛka ekyir, yɛaberɛ. Yɛaka ekyir agye amoamoa dze, nkyɛ ehu. But adoma yɛwɔ mu. Osiandɛ sɛ hɔn so wɔannyɛ no dɛm amma hɛn a, nkyɛ yɛmmbɔto. Nka no na mberwa, yɛ mberwa nketsenketse, mberwa papa. Yɛ ndɛ mberwa yi a hɔn akotsia ebubu yi bi, nka no mberwa papa. Wofi ha. Wɔfow kaar, yɛdze hɔn kɔ Nkran. Lɔɔyɛfo, wɔnye hɛn kɔ Nkran, wɔakɔhwɛ ma wɔasɔlve hɛn problem nyina ama hɛn. Nyame yɛ adom ma hɛn nsa ka hɛn ho a, lɔs nketsenketse a yɛtsentsena hɔ ma daa na yɛawowɔ ho ara no, wɔdɛ wobeyi hɛn efi Wula estate na yɛakɔ hen? Wobeyi hɛn efi ha na yɛakɔ hen? Yɛnnkɔ beebiara da, ntsi wɔnka hɔn akoma nto hɔn yamu. Yɛda ase wɔnka wɔn akoma nto yam. Abusuafo, ɛɛ Ola nkɔmɔ no la, ɛɛ yɛn sɛ yɛwɔ Ola Medina na ɛɛ baabi a yɛdu no, nokware ni, ɛɛ ɔyɛ yaw. Dɛ tse dɛ maa na wɔbɛkara wo butuo dze, maame nye maame ma wakɔ aba. Yo, maame bɔtɔ wo dzin. Wɔfrɛ maame Segua. Maame Segua. Yo, maame Segua. Yɛ kyia na woebue a na efi gyaadze woepue. No. Sɛ yi ntua wo sika no a, na wɔbobɔ abo no mu. Na akɛdze gyaadze. Nti akɛdze gyaadze tua a na wɔbobɔ yɛ abo no wɔdze abo no ama. Wɔdze ama. Kan bɛnti agya no ɛdɛ na ɔyɛ abo sɛ na wobu no. Yɛ bɛ mpo wɔsi yɛ mba yɛ mba na ha na ɔwɔl. Ne yɛ ama amantamantafoɔ abɛgye dan yɛ fi yɛn nsam. Wonyim yarba a wɔfrɛ no frɔkansa. Wɔn sɛ bi aba yarba na wɔfrɛ no frɔkansa. Ɔyɛ yarba ɔyɛ hu. Nka no ɛbɔsɔ anapa ifie nyimpa ebaasa ewu. Nyimpa no hun na na edur da na wɔrokɔ na wɔn na na edur da ɔno na yarba wɔ abɛ. Ɔyɛ hu wɔfrɛ no frɔkansa. Na yɛkɔ dedaada wɔbɛgye dɛm dan efi yɛn nsam na wɔpɛ wu a na wɔpɛ nkwa. Ase wodze ɔyɛ dɛ o ɔyɛ dɛ koraa na menka no tsentsenntsen. Nyame ne mbre ɔyɛ dɛn ɔnye mbre mpa maa na esi meda ase. Yɛn nso yɛda ase. Ebusuafo ma yɛnye ɔpanyin no mbɔ nkɔmbɔ dze ewie yi wɔ ɔyɛ. Estate nsɛmsɛm yi mu anaadɛ Ola ɛda nsɛmsɛm yi mu. Paapa, ɛtse dɛ mpɔkyɛ pena kakra ma mu. Ɛtse dɛ ma wɔabɔ w'abor mu dɛ ntua a obutuw da. Ɔyɛ nokwar dɛ ma m'akyerɛbaa yi kã yi. Na adze a ɔama ɔaba no dɛm nye dɛ, hɛn kanfo no a wɔba ha no, sɛ ebɛtafɛhyɛ na wɔnnkɔɔ skuul. Ntsi ma ɔnye ɔkaa biara wɔanntse ase. Ntsi ɔyɛɛ hɔn dondondondon. Na ndɛ mber yi so, annkɔ skuul ma wɔbɔkɔ skuul. Ntsi dɛm nsisi house fo nsisi yɛ. Dɛm aber no a wɔdze dɛm mber no, nna hɔn wɔyɛ edwuma, obi nnyɛ edwuma wɔ house no. Ntsi aber adze wɔaka hɔn adwen a, ehu dan a ɔda hɔ a asaase nnyi ho da. Ne nyinaa wɔgyina asase tow yɛtua ɛdan no kaw ama yɛkɔtua kyerɛ dɛ obiara ndze bi aka wo. Sisi a mowɔ yɛ yi na pow a na dɛ wɔahia ka pɛpɛɛpɛ. Sɛ mo dze odzi hene yɛbɛ ola ha na hɔn ɔwɔ house mpanyimfo no mpo na ebi nyɛ edwuma wɔ house no. But saa na wɔdze yɛ na nka ɔbɛyɛ no da. Ka ɔnyɛ no dɛ ntsi house mfo ma wɔyɛ no dɛ ɔda wɔtwe sɛ no koraa. Wɔayɛ ama ekupɛ kɔl sika na yɛsɛɛ no. Still wɔpɛ dɛ wɔyɛ ntsi omu ano woewuwu maa no esi. Ebusua ɔpanyin no ano dze n'ano esi na mmom yɛ Coastal Television dze yɛmfa yɛn ano nsi osiandɛ community connect yɛ connect community into the world eti honourable ebusuafo yɛn nsa ka former assembly member na ɔhwɛ Ola Medina nti asɛm yi dze ma ɔte biara obi nyim ho kakra na waka honourable akwaba. Bɔtɔ pin wim kakra mam na ɔno baa na ahwɛ ama na mebi sɛ eyi dza mpanyinfo reka yi being as assembly man ebi a mfe mfe bɛyɛ anan anaa wɔtwe dze etwa no wɔ ha dɛm nsɛm a ɔtse dɛm yi atse na ɛtse a anoma bɛn na etu fo ho dɛm mber yi. Asoaba meda ase papaapa. Asɛm yi metse minyim ho bi paa ansaana mu mpo yɛhyɛ ho anamɔn anaa yetu ho anamɔn ansa mɛbɛyɛ asɛm me maa no mpo. Ebia mɛka mpo a mɛka bi a gyama dɛm asɛm mpo no ne tsitsi mpo na gyama ɔmo wɔto aba ma me no. Because yɛ dzendzenndzen na meyɛ wɔ mu because state asomfo nsisi a wɔdze sisi hɛn ebobubu hɛn nananom hɔn dan wɔse wɔdze bɛyɛ development beebi a ministries ɛyi SSNIT, commercial bank former ɛyi this bank yi Standard Bank beebi a court no ankasa osi no ne nyinaa yɛn nana no wɔdɛn dɛn ɔyɛ bɛnti nkum nkum na bɛnti wɔsɛ wɔdze bɛyɛ development wɔaba abɛyɛ wɔdze yɛn ba ha mu ɛn time no yɛn nana no sɛbi ɛpodwuma nkotsee na wɔyɛ ndɛ na mpo ɛpodwuma na yɛyɛ frenyi biara nyi car anaa wɔn dwene dɛm time mpo car yɛ ahe. Wobesi dan dankwa no ebien na wɔyɛ garage, but garage no dze yennyi problem, ndɛ yetu yɛakɔnvɛt ayɛ no dan ntsi yɛmfa no dɛ ɔnnyɛ hwee. But wobesi dankwa ebien, mese meyɛ abofra ba, but nnyɛ hɛn dze no, ɔyɛ efitsia, ɔyɛ ndankwa awɔtwe a hall kakraka ɔwɔ ne finimfin, asɛr ɔwɔ ne finimfin. Na wobobu dan, beebi a ɔyɛ yaw ɔyɛ ebufuw mpo dɛ odu beebi no, dɛm bea no ara bentsi hɔ no wɔyɛ hɛn mbowa sɛbe Wɔdze egu nkyɛansedan mu, Mɛnke Cosmos Ankoku Ako no werɛ fir ɛwɔ no, wɔdze ekogu nkyɛansedan mu a the then time no minister ɔwɔ dɛm time no Sabi Kafra na ɔyɛ guanyi a ɔka hɛn ho so a mabɔ dzin no maka ana ana me maame ɔsɛ me sister panyin no ka na Nkrumah na mu wimu na ɔhwɛn a na hei Etu yɛdze bɛyɛ debɔ bɛyɛ deede ne aba do. Ɔse o, sɛ yɛyɛ agric eyi no ntsi, mpɔnkye no a meka dɛ manyɛn hɔn no, mpɔnkye na ɔdze egu. Dɛm asɛm no, ɔno na no papa na ɔdze wui no. Because igua bentsin apapafo no ankasa no, wɔbɔ se ankasa ankasa dɛ nnyɛ na yɛtse kurow no mu, sɛ hɛn nananom o, awo ɛka hɛn ho, ɛka hɛn ho na Nyankopɔn ayɛ adom akɔ ekenya dɛm dzibew no. Ntsi hɛn ho mpo na ɛboa hɛn a, nkyɛ ansedan, hwɛ ewia mu ɔtse, ewia bɔ gegegegege. Dɛ mbrɛ ɔka no, yɛka dɛ ha no yɛmmba yɛmmba no, dɛm adze no ɔapon ebien. First one no, hɛn nananom ndɛtsedan no, wɔdze ahoma, wofi ne susu aba, yɛkae, wɔdze ahoma na wɔdze abɔ dan dwir na woedwir egu famu by force, yɛse yɛmmba ha mo, odu beebi wɔdze soldiers wɔdze bɛka hɛn do. Nkyesa nkyɛansedan no so the same thing, Banasco time no, dɛm time no dze ana ma start school no so dɛm time no yɛmbrɛ yɛmmba no wɔammba, one Friday bi, dɛm Friday no so ayamafo nnyia nam papa ma mo endziwa na adze, gyaa w'ano. Mpanyimfo no wɔ mpaano na nna wɔdze budoedze bi soa mu dɛm nkyɛansedan no so ndwiriri dwi wudwudwu ne nyinaa gu because dɛm time no woebisa ha dze no woekesi wɔfrɛ du nyew wɔfrɛ du wɔ block A block C block D kɔkɔ na woekesi ntsi no hɛn nananom no ada ama fa ekyir ada ama fa ekyir fa ekyir dɛm time no hɛn nananom no wɔayɛ yi woegyi ga ntsi wɔmba. Because yehu adze a wɔdze hɛn ba abɛyɛ. Nna dɛm time so yɛmbrɛ ha no, sesei Nana Nana Kwaku no Kwampotwafo na ɔse yɛnyɛ ho documentary a egu do a yɛrepile. Unfortunately, maame a nkyɛ obotum ɔaka dɛm asɛm paa no, n'enyiwa ntsi ne dɛm kɔr no safoe bɔbɔ ewusu a. Ano mpo ɔpromise dɛ sɛ ɔyɛ ɔyɛ anapa nka nka mɔkɔ akɛfa no aba. Ɔno obotum ɔamɔ ditɔ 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 ekumpanyin fi mu. Dɛm adze yi nyina, dɛm nsɛm yi a wɔdze edzi hɛn o, sɛbi woebue, me ɔnye dɛ moto sɛbi mpo, because dɛm time mokã wɔannto sɛbi o, ɔse mpɔnkye na ɔdze hɔn egugu. Ne nyina ne atse, wɔdze by force, amaamefo na apapafo wɔ mpoano wɔreyɛ edwuma no, wɔdze bulldozer na adze aka wobujuujuw hɛn dan, wɔbɛyɛ wɔdze bogu ano, wɔafa nyansa kwan bi do, wɔatɔn hɔn dze no, wɔtɔnee wɔdze ma hɛn, because starting no wɔyɛ dɛ o, inntua biribi kakra, ɔyɛ block, ntsi monthly biara no ekɔ region office. Annkɔ region office a dɛ ma nna me uncle no reka no, ne wogyina w'abow ekyir, wɔdze hɔn nkrataa yi, hɔn receipt na ɔnye woeyi no papapa etua mu hɔn a, yɛkɔ kɔ a sɛ odu beebi a nna woe increase wo increase ne yɛnnhwɛ, yetuatua ara, ekyir obi wɔ so wɔtɔn outright, yetua ara ma ɔkyerɛ dɛ hɔn sika a wɔkɛrɛ no wɔaso, ɔso wie a nka yɛnye hɔn nnya asɛm, wɔma wɔso wɔgye hɛn ground rent. Mr. Grant ame me baa mu 87. Me fi Bofo edu baa mu 87. Me bɛn no wɔamfa bi amba 99 na wɔbɛn. Wɔbɛn no na me se merentua because how de mutua ground rent. Me nana ne dan no dei ne dei dei ne wɔn gye ntum nti mekɔ wɔn panyin na ɔda dan ta papa ɔfam sɛ bentum. Na meka bisa no dɛ me nananom hɔ dan wɔabubu na sisi a wɔabɛhyɛ m'anan a wɔafa yɛn akɔmputo wɔatɔn na wɔso muntua asase tow no. Hwɛ, na ɔse menkɔ court, na mese merenkɔ court, wɔbubu me nana ne dan no, wɔamfa ankɔ court, nti merenkɔ court, na mefa nkɔ na mede ankɔ o, na me nana ɛsene yi agya asɛ, me nananom wɔ dan no, na ɔsi pum anaa dɛn na ɔsi kube do, papa se monsuo mfi n'office hɔ, ampeampa so ɔyi me adzi, n'asɛm nye dɛ m'enyi nsɔ adze, mese anka nyɛ enyi sɔ, mebisa wo asɛm, because me nana ne dan no, Ɛhefa na osi ma wo ma ebisa ama mu no atɔ no ndzɛmba mu? Iwie ase, Agya, ntsi sesei a pam na otwa no, yɛmmpɛ no toto, yɛmmpɛ no noa. Beebi a dɛm eyi no wɔ yi nyina no no, last yɛkɔr eyi no, mekãa kyerɛɛ State House hɔn lawyer no dɛ yɛmmpɛ no toto, yɛmmpɛ no noa, because ɔse wɔdze sogyafo bɛba, na me sogyafo no we are ready, wɔmfa mbra na yebohu ma obesi. Ntsi yɛmmpɛ ntoto, yɛmmpɛ ntsentsen no, beebi a court court premises no wɔ no, Commercial Bank, Snit, ɛyi ministries dɛm ɛhɔ area ɛhɔ nyinaa kɔ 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 kasi ne nyinaa yɛn nananom wɔ wɔn asaase no wɔdze wɔn bɛgye wɔn dani na yɛn nananom wɔn dze no wɔn wɔn nso wɔn dani wɔn tutu wɔn adze na wɔn fa yɛn yɛn pɛ de wosi dan no mpo ma yɛn wɔn fa yɛn asaase no la wɔn fa ma yɛn na saa abirɛ abirɛ dɛn na yɛbɛkɔ akɔbɔ mpo a yɛakɔbɔ ne yɛakɔ akɔgu ase nti state house no mɛma obi antry. Dɛ wɔ so hɔn sogyafo wɔdze aba, wɔdze ba a, iwu na mbɔgya na obogu. Sɛ wɔayɛ ready for that a, ana Bɔkɔɔ, yɛtweɔn hɔn. Memmisa dɛm asɛm yi, ebia na erekasa na ebɔɔ ɔyɛ Nana Koakon, ɔyɛ Twafohen wɔ Oguata Eastern Council, noara so na ɔyɛ obi kor wɔ Olaha no. Memmisa Ana agyengye biara agyengye biara, Oguamaahen asɛm yi nnyi no bi? Ɛɛ, Oguamaahen no ne fɛ bi no, mentum nka. Sɛnti a mentum nka dɛ, nyɛ official complaint yɛmfa nkorɔ hɔ mo. Ɛna ɔno nso yɛdze bɔkɔ a sɛbi nyɛ ame na mekɔ bi hɔ. Nana Kwakun, the whole Cape Coast tradition no, ɔno Twafohen, nkankan no no wɔkɔ kɔ a, ɔno na odzi enyim. Ntsi no Nana ka hɛn ho no, yenntum yemmpɛ ekyir, ntsi ndɛ no so ebue m'adwen. Woana wɔdze rebɛyɛ ɔman yie? Wɔdze rubue kurow. Ampa so, sɛ inya si mɛkɔ m'enyim hɔ na eredan w'enyiwa akɔ mpoano a, ɔyɛ fɛ dodow. Senate da ha, ayi ministries abɔnsen gua ha, commercial Senate da ha, ayi ministries abɔnsen gua ha, commercial bank. Ɛkyɛ dɛ ɛhɔ ayɛ fɛfɛɛfɛ. Na ekyi wofi hɔ bɛyɛ a, hɔn ndaa mu no akɛyɛ asɛm bi. Wɔda asɛm no wɔ court, Coastal Television, yɛnngye court hɔn nsi bɔn da. Dabi, yɛgye ma ama hɔn. Wɔ court na wɔbɛka. Na mbom yɛserɛ Cape Coast Metropolitan Assembly, na yɛaserɛ Oguaa Traditional Council, na yɛaserɛ Regional Coordinating Council dɛ asɛm a State House nna ɔnye Ola adehye woreka yi, nokwar nye ɔdɛn na hɔn a nna wɔma adehye a wɔtse kurow mu no woenya hɔn asomdwee? Asɛm sɛ bɛ, mo yi fi no kɔ sa television so wa wonyim a, wala hɔn dza. Ebusua ma yɛndan hɛn ho mbra yɛba a yɛdze kɔ aba ewiei. Yɛnkɔ mbra sisiara. To be faithful and loyal to God.